Atemmufoɔ ti dunum. Na ɛbaa sɛ ɛkyɛree kakra no, ayuotwa bere mu no, Samson de abirekyire ba kɔɔ sɛ ɔrekɔhwɛ ne yere anim, na ɔkaa sɛ, Mɛkɔ me yere nkyɛn apiem. Nanso n'agya amma ne kwan amma no ankɔ mu, na n'agya kaa sɛ, Me deɛ, mese wompɛ no bio. Enti mede no mama wo yɔnko bi. Ne nua kumaa no ho nyɛ fɛ nsene no? Fa no si n'ananmu. Na Samson ka kyerɛɛ wɔn sɛ. Yei deɛ, sɛ me ne Filistifoɔ di no bɔne a, merenni ho so biara. Na Samson siim kɔ kɔkyeree nkɔkɔbo ahaasa. Na ɔfaa agyatɛnee na ɔde dua sii dua anim de gyatanee hyɛɛ dua mmienu biara ntam. Na ɔsosɔɔ agyatɛnee no ano no, Ogyaa wɔn maa wɔkɔɔ Filistifoɔ no ayufuo mu maa no hyee ayuo akuakuo ne ayuo a ɛsisi hɔ ne ngodua nturo no. Ɛnna Filistifoɔ no kaa sɛ. Hwan mpo na ɔyɔɔ yei? Na wɔse. Timnani no ase Samson, sɛ ɔde ne yere ama ne yɔnko nti. Ɛnna Filistifoɔ no siim kɔe de ogya kɔhyee ɔno ne n'agya fie. Na Samson ka kyerɛɛ wɔn sɛ. Sɛ moayɛ saa a, gye sɛ matɔ mo were ansa na magyae. Na ɔbobɔɔ wɔn serɛ ne dwonkuo so kunkum wɔn okunkɛseɛ, na osiim kɔtenaa Etam botan ntokuro mu. Ɛnna Filistifoɔ ba bɛkyeree Yuda so nsraban, na wɔtrɛɛ wɔn mu wɔ Lehi. Na Yuda mmarima no kaa sɛ. Adɛn nti na moaba yɛn soɔ yi? Na wɔse. Yɛreba abɛkyekyere Samson ne ayɔ no sɛdeɛ ɔyɔɔ yɛn no. Na Yuda mu mmarima mpensa siim kɔɔ Etam botan tokuro no mu, na wɔka kyerɛɛ Samson sɛ. Wonnim sɛ Filistifoɔ na wɔdi yɛn soɔ, na ɛdeɛn na woayɔ yɛn yi? Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ. Sɛ wɔyɔɔ me no, saa ara na mayɔ wɔn. Na wɔka kyerɛɛ no sɛ. Yɛreba abɛkyekyere wo na yɛde wo akɔhyɛ Filistifoɔ no nsa. Na Samson ka kyerɛɛ wɔn sɛ. Monka ntam nkyerɛ me sɛ mo ara deɛ, monyɛ me hwee. Na wɔka kyerɛɛ no sɛ. Dabi, na akyekyere nko na yɛbɛkyekyere woɔ de wo akɔhyɛ wɔn nsa, na kum deɛ yɛrenku wo. Na wɔde ntampehoma foforɔ mmienu kyekyeree no, na wɔde no foro firii ɔbotan no mu. Ɔreyɛ aduru Lehi no, Filistifoɔ no bɔɔ ne so ose, na Awurade honhom sii ne so, na ntampehoma a ɛwɔ ne basa ho no yɛɛ sɛ asaawa a wɔde ogya aka, na ne homa no sanesane firii ne nsa. Na ohunuu afunumu abɔdwe foforɔ bi, na ɔtenee ne nsa fa de kunkum mmarima apem. Na Samson kaa sɛ. Mede afunumu abɔdwe, ekuo nie, akuo mmienu nie. Mede afunumu abɔdwe makunkum mmarima apem. Na ɛbaa sɛ owiee kasa no, ogyaa abɔdweɛ no mu firii ne nsam twenee, na wɔfrɛɛ hɔ sɛ Ramat-Lehi, aseɛ ne Abɔgyeɛ Kokoɔ. Na sukɔm de no sɛ, na osu frɛɛ Awurade sɛ. Wo na wode gyeɛ kɛseɛ yi ahyɛ w'akoa nsa, na afei sukɔm reku me. Na mahwe momonotoɔ nsam. Na Onyankopɔn paee tokuro a ɛwɔ Lehi no mu, na nsuo firi hɔ bae, na ɔnomee. Na ne honhom sane bae, na ɔnyaa nkwa. Enti wɔfrɛ hɔ En-Hakore, aseɛ ne Ɔfrɛfoɔ Asutire a ɛwɔ Lehi de bɛsi nnɛ yi. Na ɔbuu Israel atɛn Filistifoɔ berɛ no so mfirinhyia aduonu.